My first question, why would people hate? The second one, I want to talk about the challenges. Ene ya etwagu ye eye ne nesakete ya wotoso mieno na nandamu wa trankonwa badwa ye wo epoye mantem no wona ne opani ya odi wo manimu. Ghana Statistical Service edi amanibo bia babonten ya wo kire se wo hwa nkwala o medi free fie num okopem dunson na emu 419,254 na tom hogu montene so ya omo eye adwumade wo kire ma enye so ma wo fo na so mo se bi onkoto munto so mo na so makobi mo mo odwom a ebi ewo agriculture sector ni mudodo na so ye de omakoto adwuma mu ya omusua no wo hwedon hwero mo de ye adwuma na ano edin ye penam so eme ne Yura Eric Edu twetwenkomo no na ye National Commission for Civic Education NCCE kwankyerefo panyin owo ahafomantem twetwenkomo no wokyerem say eya sudie kase peda awofo ene ahwefo so mbetete nkwala no na ahodie bi a wo muhia no wo mode bedom mo sede be yo modachi ebe ye fefefe niema na ye nyina kyese mpanyimfo ne ye nwene nkra ho ra ye die nya ye to da wo kapro bi simi ne ye sem nkra ha ntina ye so de na ye dede nkra so ne but nya sa na tie se tete ade be ma nkra de na odi be nyini se akra nyini na se ya mpakwa bi e be mena hu se o dachi o abrabo bi da nanim tie ma na tete a e be mena nyina be ye panyimpa ne ye jare ma na pe ma na no ye de opa akra do nyini na se de open wonya nna na obi twitu na obi twese ka kogina nkofo so na odyo mu nema bi se ba bi e wodu no so be so obobra e bia wo ware enyama so ne abrabo nkoyi ntina afi atono ne kro no nkofo board ne nema no twitwa kwanya society na so man ye fa so ye nema no bebre no ha ye de yaro na kan keken e wetimi atu sa chale banasia esati free abusuam enti se abusua ne nyina ye hu se unua ba ye oba hu se nema bi nkoyi ofie ho a emia wa no nkase menye me ba memfa ho se nyina etimi hu se nkura bi wo tem ho mu nko school obi a nka hwenkyere omo nti se be ye bese na nanom ahemfo no bro ne ye omo de a omo wo sutumi se ye hwese nema sa nema no mbra nkura nyina ko school ne se nkura bi so namba bi ye de omo sa nkura ne nyina hwese omo be ko school wo ya wofo na se omo nko school a se kuro no ye timi frɛ busa o de nti a omo no omo nko school se mo fra no so se mo hu se omo se omo wo nema bi a se awofo ye omo ma omo so so omo ye asuti omo hwɛ eto da abofra bi ho fie nim se fie nye so nkofo di fried rice ne nema ko school a wadi ro pese no bi no so de ko a won so nim se fie no sa nema no bi ni ho se se de wo ma me jare no na se wudi enye ni ma me jare a se ne sa de ka kire se ade a wa metro ma me bochi aso ne ekiri so nge no ofra no pesa nema ne a ko timi tususu mo de akoto pizza bi wa na onyam paboa nse ni nyina ya nema a se etimi hwɛ na esi ano. Yura Eric Edu eya hafomantem kwankyerefo da NCCE ano yanko ensam foforo emu Daily Satellite Democrat no samufo pani ya odianimu eye Kenneth kwabana agyi kuranche wona na watro krata tenten ede akopie mu e wo Supreme Court se asem kire na adwen nti court no moaro na wonkyekire mu emfa ma no mobekai na mo asane nso aka ne mampani John Dramani Mahama wasan assign hwene so biem se opese okura franka edema NDC amanyo kronam so man beye omampani ya eye wiase nyina ene Ghana fo nyina anim sam dada yewura kranche asem a wode akoto court nanim nyina ene se wohwe article 66 clause 1 of the 1992 constitution na ekyerɛkyerɛ mu pefe ya kyerɛ se sabi se wonya obi kura wotimi kenkan no a na se obi kan kyerɛ wo a wote ase hunu adekode potea ɛwɔ hɔ yewura kranche asem ene se constitution no akyerɛ mu pefe se ansana wobi betumi ato aso se mepese meto aso na msa bɛyɛ omampani bie mu no gise ebia sa nipa no wote akunwa no so na enye se nipa na fere akunwa no so akɔhome wɔ nkyɛn ɛna wɔsan ba bie mu enti basai no a na constitution nkyerɛkyerɛ mu no esipai eba ne sa no a na enkoyie kura na adenti na yɛte wɔ man mu na yɛde pɛpɛpɛ yɛ adwuma yɛde kamema menka bi ɛyɛ adwuma na yɛhwɛ sɛ embra bɛyɛ adwuma pɛpɛpɛ yɛ rule of law no ɛbɛyɛ adwuma pɛpɛpɛ na kane mampani John Dramani Mahama wankasa wonim se article 66 clause 1 of the 1992 constitution no ekyerɛkyerɛ mu na esipɔ pefe se sei na wasa woyɛ na wankasa wonim na wompɛsɛ wobɛyɛ saa de no enipa bi a wasan wa hwene so na ɔka asɛm no bi ade ato Kenneth kwabena agye kuranche de no so ɛyɛ kane mampani John Ejekumukufo ebiemu nso yewura Aban Sumana Kingsford Babin ene mpanifo bi eka ho a omo nyina no ede oma no atumu akabiato de Kenneth kwabena agye kuranche eka no so ɛna no pɛbra
wɔmahene yɛ ɔdubuakye ɛtena sɛ wadeɛ kyɛ bɛ dwumadie no soɔ no wɔdi nkɔmmɔ pii na ansa na yɛbɛduru baabi a wɔdi nkɔmmɔ no aduru yɛ na wɔne lawyer Ibrahim Amaliba edi nkɔmmɔ ND Samonyo Kuro no ɛnanimfoɔ yɛ wɔ mu no wɔne ne sahene yɛ a wɔdi wɔn anim ɛbɛdi nkɔmmɔ no wodeɛ yɛntie deɛ Kenneth Kurankye no ankasa na wɔsane mu Kasanka, Mr. Pennyfo, Supreme Court said, Omunshon Shagana for Article 66(1) of the 1992 Constitution. As I say, the term of years of the presidency in Ghana is 4 years. There's a amount of Kano, Kumso, will be the idea, but I say, and now for 8 years, over 8 years, no, 4 years now, 4 years now. Now, 66(2), no, I can't say, the Ubitun's work on premium, which are on premium. Some premium, no, may 7% for Munka, upon to say, a idea at Twasso. There's a whole back for 4 years. Between our 2 opportunities, so between our Trasso, Ako, 8 years. Name was 66(1), so 3 not one to me and Trasso, 66(1), 8 years. They are now to move down, about 68(2). There is a 1 year and Trasso, 66(2) now. Now we have a former about 68(2). 68(2), no, it speaks about former president. So by a former president of Ghana, 1 year Jumabia, I was Jumabia, 1 year Jumabia 1, I was Jumabia 2. Oh, I am very broad also in any establishment. You can't work in any establishment for profit or emolument except in an office of the state. There is a Ghana phone 100% Ghana phone no minor. Juma kweli tu so Juma kweli ya manya Juma dia ofichina papa na senya ma Juma na ye in any establishment. Na se bi e ma profit or emolument ontimi koye. So person koye adi so akodi parliamentary permission. It's one of my arguments in the Supreme Court. Person answer. Say obia oya former president ya. Person oya Juma bia never been scan as Sompa and never been a salary. Also, any person no call parliament, no permission from parliament. So that is what the 68(2) says. Omuna may be opponents. Look at and now I'm an NDC follower for the year. You know, I'm a son and my agent also. Flagbearer from say in Chaka. I saw my medical nomination prior from you. Flagbearer in Chaka and in Chaka. This is your call, you're paying for more parliament. Now I'm paying for national. It's minimum. So it is not on you to say it's Jamaica. It is for the people of our representatives in parliament to look at the position. We don't crack Abeba, we permission. So because in Jamaica, it's in the segment for some of also as a former president. Also, now don't cut a bit and paying for no parliament. So, no credit, I don't know, no company in Chaka. If you become a flag bearer of a political party, what is your ultimate aim? Your ultimate aim is to become a president of Ghana. If you decide, most Supreme Court say, and you be president of Ghana, you chaka in Chauka, only mix it. So you chaka there. Now say you are John Dramani Mama, former president, no. Follow under Article 68 no Juma you chair Kadia and you also about parliament with this permission. In the process, as you know, could do Article 83, Equal 69. I want to know what the pension payable and all those things. Miss Sompa, you say, who said the wording of those provisions are clearly Nipano or that's only on minor chaka. Any ya etwagu ye eye samufo pani edema Democrat Daily Satellite ne den ene Kenneth Kwabena agyi Kurankye na omahene amananso ho a wone yewura Kenneth ewiye no wosan sane kwofam kakra ema wone lawyer Amaliba edi nkomo ND Samonyo Kuro no wo yo sahene ewo mra fam edema wo mo ene obusa ne se de Kenneth kan lawyer muhu no san Pierre and absolutely nothing can be found in that contains absolutely nothing. And the DRC, SC President Mahama Kwanse wants to mean in 2024. In fact, Nanka, where your US are, Nanka, where US, these are some of the risks that never get the opportunity to get to the Supreme Court. And yet the DRC over file it, and the judges will look at it. Nanka, when the US what they will check this particular. So provisions now are quoting in the DRC and as I said, only a former president, now Oko one them, now a person another second term, continue. And the constitution is so in plain English, and the judges, to be say, actual constitution,
again, I would call media. I think it is diversional in the sense Kumayesh, and people are looking for who will come and save them. Obian himself, Mama, and for so for the MPP and Ken Crunchy to divert attention, let's just put in this type of priority. It is more or less like dead on arrival. And like I was in the US, and yet the BR of the final because a bit more those youth are coming from people whose mindset is like Obia. Excuse me, say they are idiots. If you find the BR in the US, it's not everything that reaches the Supreme Court. They will not look at. We are not in the US, so maybe the Supreme Court will look at. Lawyer Abraham Amaleba, Aniatin. Kumasi Metropolitan Assembly KM mpanyufo eden sakraye bia basa wo hwa pragiafo ene abobo ya afo akoniaba omudi e Kumasi Central Business District aye edum ene ne mpotemu na ha adwenye papa pa wo se pragiafo yi ene abobo ya ifo bi kura ka hompo na Kumasi keti honom no etumi echese no ti san sakraye de ebeboa yi papa pa na nipa wo gina mu ekasama KM ayo mokasamafo Henrita Efia Konadu Abuajin. Ye ene ne wo mo twi praga ne abobo ya ifo bi twetwe nkomo ebi so mo sen sakraye we na KM fo di bo na muso mo sen ensem kakra mo de maye no ebi ni ebi ense ekoni ba ebi ense ekoni de meni ha wo ho de mo de mi susu ni se ekwan na ye be fa so akọ beebi a ompese ekoni beebi enko beebi kakra bi no wo de atudwa me ehunu se ebi a ha se wo fa kopem race god dance enko biem ofa ebi airport about na be dru otumfo ewa wuntimi nto aso nko biem but ye okwan wuru bi bre wo ha wi ti se wafa Ashtown road na wo ko Alaba hefa na be ko akopem ye wo sa kwan bi bre about 70% o mon ka ho asem mi giri se enam sa kwan so be ma politifo so anya adwuma ye ache ye mo eti kamemi susu ye ne se o mo maye nhunu ekwan ni nyina baby a ebia business center na baby a ekoka baby a kopem ofa kwa we kopem ha ofa ha kwa kopem ha fa kwa se no na mi tie mu a o ma hene frɛ ho no wo mo keka kwa ni bidie but ye base out of 100% ni be 30% na ye ho na eno nso no be ma police fo anya kwai agirigina baby a ye yenim se baby a ye kɔ no ho no so kopem he na kopem na o mo tete ye saa ndi nka wo mo anya kracha bi kura amara ni ehunu se business center ne kase ni nie wo fa kwa we kopem ha fa ha kopem ha na mikuta bi pani bi na se police kura gira me a ama metimi ye ehunu se magura baby ese mi wura na ase mi wura anya sa wo mbetwa ya besa ade wo mu gusu dada na nyame ya adom na se asa ama na sa kwanya we na je se ye hu no be fa si efie ni kaas to mo manye hunu baby ade ne kopem na no ana ye de hwe yire ne ye ma me na me ye adwuma magazine fie nan die me yire me ma ensia a wo mu gustu mu me ne me yire da so wotwe sa adwuma yi ana ye de ebo ho but wo be se na me adwuma ne kra afono ye se amafo nso pene foro na nso sa hwe yi ana de o mu be ye na amo a driver phobia omutwi aboboya ene praga omusam kakra omodemaye ene ekutie no awia pram to breakfast ye ne eguso a ye de ma Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Sompa 90.7 ye na ne aka bomu a ye de ensam no emaw ena no pay ye nua ba Benis asiedu ebo apro kakra no kopie mu ewo akokɔ space a ye ka ho asem no ewo bantema abaton pasua no so wo asante mantem ha sei yadi kan akyerɛ mu de kɔso ayoro hosem bi esi ye eno a ɛfa ye nua ba ya wonya mfinsia aduonu ensia Plensla bonsu so ye akyerɛ sɛ motor rider bi etwi fa no so a na akoya asefem sam yie pa na ukopie mu hɔ no mu a sɛde amanfo si bɔ abaya ni din sɛde abusuafo esu ɛne namfofo no ye jamfo ne ade no na kyerɛ sɛ nipa nkasa no ewiase ye ba ye ya mediche bi wɔ haw ne amane ɛna dɔso na manfo busa sɛ na sa Plensla no pa no kra mi hu no no awia mani twa no so wa ha na kyerɛ sɛ akwanya nkomodie ne ade a na ebra ye nua ba Benis asiedu eduru honom na wone ena ene agya ene abusuafo no bi edi nkomo no tawaso ne ti ayoro hosamoi Bane Plensla bonsu oko 27 years na me to race ko machi kwan timi de me ko mfidwo mu ba na ntosi wa bi ye ko de chamsu ami aduane ama ne papa kwa na ya kuni antu na se ana na me aja pu nesta ba kwa Kate bla
say if you me o try ayi petrol filling station baby a wutimi edibu petrol busumi mi nkura and was mama amempe na onya ase won dey dog no mi say ma ni pe do pe bi o brown was enya yi a na wo ha ho sa mama say okuya man so tin ko ye djuma kakra esa me bai di ko mo say busumi mi enu mo na me bai di ko ye sister ifra me o ka cha me say ya hwehwɛ ne sɛn ka aboma me ama na ofiri adwuma be ente so na otompa bo abre kokua ne man na no ko yi talent so bo ade aka wo mu na me se ko si adame ko mu so okoto wo yi ba e bane prince labos o ye adwuma wo patrocial bi wo akọ space o twa coupon ama adamba fo enna okọ adwuma be you know na ko na be na mo wo no fa be from me se na yes ka abon timbu se mo na kese wakoduma wapo obafi ana ka bi atifiri ka na atifiri no yes ka na atifiri obabia yes atifiri ko beti mo dia bia adancha ko bia po bi mo na so dia akoto gate mi se be begina wonu so po na ka no na me ka na ko bo hwe ayi na ka na ko bo no efi wo na etu anti dia esi ye no onyale nya hwe nyese bia wo dina ko mo na se na doctors. Of course, the doctors, this is so a corner of doctors about 20. For so you said the Bayan Kumbajina and so look at the continent and said, I said, yes, be a note in a poem. Of course, I would join and chair or Pekai. Quite so soon, you know, to kind of in the chin about born. Report to my post for to send my post for to cry at the application. The post for a copy station, a post for Quabu, or my position will be and a copy station. I say, Governor in your chin or them. And up, Mamma for Comunama, to minimum the SC. Well, when you mean the cast of your food, remember, on fire for one more crown, so city or buy no them. Tambi wa baby anajo krana mebe wonu be makura no obere kwa mu anya de obe yi enti do ka so afa we fun bia wo boa on fa ye fun kese abusia we eya yoro hosam a efiri abusuafo ho eba ebra ye nua ba Benis asiedo kopie mu ewo ho ne nyina no efiri bantoma baton pesua no so ewo asantemantema se ba bi efro ho akoko space yenjina mu wa santimanta mu heya ne afie ne nkyere amansia central mansini ne mu yenya ne ntie se eja toka bi mu enam so amama no motika ne mu de o ma hyehye dwuro be de ma ne eya rehokra eya school fo nkwala miense bi ya no mo so etika ne mu bi eja no akumo mo ya ebeneza bo ache ewa homa no so no wadi nsem na chia besisa brei ebeneza otime ka me mo ha mo akwa ba wo mini aba mejo so Ebeneza utimenka one wa fam kaka mejo so mini aba okay enra na asem ni siye efri enra be sisa ben sembe no aboabo no mini aba eyema etiefo nyina kwa aba family Sompa na enra da enwe be nunum ekobo ni no nsia so no ana awre hosem esiye ekrobi efra ho hu ye no no amanse center bato empehia so na ni nyina ne se eye sprinter bar CB alodi from obuase eba hu dwenase anatfe atablakoso na emra car no eba no na ohwe car ni inside diesel egum ewo kofo rubber no bi ana afi nso no ohwe car no top nso na petrol ano nso egum ya no nso ewo kofo rubber no bi na afi nso no gas cylinder mienu eda car no so ya chese eba na emra car no eba no ana passenger for motika ne mu ka se aso mote petrol cent e wa car no na bia leakage aidai e dia bam na eno na driver ni egu na sum ama ode car ne ba ya beduru hu na omuduru hu no a passenger fo ni nyina si enteka nipa mienu a omokwa business na satana school be friend beginners international school na omapon enti na omobaase no nso photo abema afita fo gu hu omoye ana teacher ni ono ka che wo sane seka no eko adwuna se dia ene yemfa nkra makoma kon 7 enhye wo ka ni mu na fo mo kosi adwuna se efa mayen
na minia emla nkra na for car na car no antu movie ana car no ejato car ni ma na chese na koya were hosem ye pa na eno ana kromu mlantie ene nkokra ne mna bawa yire omo se ne sade a ombehwe na komotumi yi nkra no but nkra 7 ne de omotumi yi makomako 4 but 3 na aka ne de minia ba omontumi yi ba akokra na 3 ne nyina ehye na were hosem ewu ne se sa emaya 3 ne nyina no efie baako na nkra no mo hye ye no mo din ana edidi so baako ye friend Isabella down so wanya 2 years ana afa Justina Oben anya 5 years ana Mama Mary so anya 6 years a eno no akoye awrahosem ye pa na etamaka no ejane hye asese etum no na Okada station bi a ho no so no moto makoma miensa ahye ana afa mobile vendor bi ono so no container na ni nyina ahye box ana say street light post ana high tension ni nyina no ni nyina ahye ane okọ abato mpehua so a niema ekoso no anasa awra hosem ani bridge pa na abo adeshi a omohu ene na abato mpehua so nti munia ba ubusa mi a na chese awra hosem we asi ewa Manchester Central doto bi abato mpehua so a krobi a yefra hohu ya ubusa mi sa ana nsem ni nyina esibitie Ebeneza nti ekro no wo mo da sumu ana asisi ade akoba ne sa ne de esuma na mo da se esiembra nti afi na onabo member asem man ageni mboachen akọhwa akọhwe na ntituo bi a obia no omo ede ato ye no wo hemfa sisi driver no yukopie di on de maye no eye Opela but on sem na asem ne ba sa ase aboni pisa amasisi ano muhu bebi a wo sisi a nti mpanimfo eguso a omo hwehwe na omo na di nkomo se ekoba ne sei na enkra miensa na omo ahye ne de apolicefoɔ ababefa no aba St. Peter's Hospital a ɔnkra no ɛwɔ nkyɛ ebia ɔno bɛma abusuafoɔ no na abusuafoɔ no aba bɛsi ɔma deɛ nti wohwɛ mfoni no a ɛtwa gu no a ɛyɛ nkra no a ɔmahyɛ no ase sɛ bi mpunam a yɛtoto no ɛnyɛ mpunam ɛyɛ nipa na ahye saa na anhye baabi ate sɛ Manchester Central dɔtɔ bi abatɔ mpɛhua so kuro bi afrɛ hɔ hu ɛno ɛna ɛsaa nsɛm nyinaa ɛsiyɛ ɛndrada yɛntumi nka sɛ wɔdwane anaasɛ yɛntumi nka sɛ ɛnsɛ asɛm sisa na ayɛmehyehyɛ ne ebia ehu bɛbɔ no kakra because ebia wɔ start sɛ wɔtwika nyinaa no wɔnhyia saa wɔ bi da anaa saa atɔ yɛnkyɛm sɛ na ebi nto no da but ebia at the end of anaasɛ by the close of the day no ebia yɛbɛhu baabi a ɔno ankasa nso ɛwɔ anaasɛ ebia ɔrepɔtɔ ne ho dama police anaasɛ ɔmo de n'aba police a na deɛ ebɛsi bia ne mfa nkame atiefoɔ menuaba because what's the petrol ni diesel containers na egu ka ni ma wode ko na chese bi betimi asi enye me na me ka sama driver ni no ana police enso enkan bibia enche bata ya me ankasa me view na me ka na ya wo ka no na petrol egu soro ayansa kwa rubber na ba yellow one ya se ko for rubber bi mebre na egu so ana diesel na egu ahye na afi enso na gas cylinder da so nti eno na ekofa sa to enche nyina ba but obi nim the actual yes e bia na car no electrical fault o se na woden won a situation take place and crime and sand de omo nyina tumi ahye ewu no yene na busuafo akasa yene ne maame akosa ne maame amfa ne madam Abenasafo a na ono ana wo kire mu se na ko nim se school bus na say so school bus na se ya ko anfa nkra na anya de anko school enu nti omo se omo atena se ebo be 4 5 omo hwe omo nkra na omo ba nti omo ye omo adwen se ene omo be free adwena se abahu aba hwe se de nti ayesie na ono no dru kwa mu na omo ka kire ne se ka bi school fo wom ama ejatom ana maame no ka se da bi ne ba no hwa nti bia ne ba ne be ka ho nti won kwa hospital na won kwa hwe nti odu hospital no na ne ba ne nka nto ba ne kwam na mo sa ka kire ne se ne ba no ahye adane nso nti mo na ho ba nti kwam mu ana mo san nti no onum se ne be ba enkwa amfa ne ba no anko school se ade be che anase nyunu be dwo me ya friends ne ba no ahye munya ba Ebeneza wo hwa na enkwala ni school bus no ekọ adwenase omuni na na ti adwenase ho anase ya busua baako eno mu fi
international school anti basana rounds ko sesa ankra ne de ba school na endo na omo pon ye no na chese fort aba omo ka ni mu na omo se ka ne ba twene ese na jejo ntom ko 5 feet akọ so mama ye anti ankra ma akọ 7 de omo nyina afiri dwuna ase na ba hu school na sankra tre na omo hye ne omo firifie ba akomu omo free efie ba akomu se de meka no pa cho se what de meka na sia mate de o kan pa anti omo firifie ba akomu but ankra 7 na afiri dwuna ase na ba hu school but ankra tre na omo hye ne omo nyina afirifie ba akomu nti maame na ye ne di nkomo no eye ne last one ana maame ne ba eba eka ho ana ma oba no okwa no sa de no kwale bema foforo nti bema foforo no so ba and sa nkra no miensa no efie ba akono mu nyina media ba mo ahia ayo ma nya media Ebeneza medas ma mfa wonsi ha wani edem pa because me he video na etwagu o Facebook hona enya asem ketwa abusia ya ma bofo Ebeneza boache ninsam kakra oboabo no ede besom ye ne ada ne akire ede amamo ye kwa Ghana marase bedwamo na ye ne yenua ba na ya kiretwie akodi enkomo sesi ye ka se nyane nte se oman no sana hene yewura Ken Oforiata abepiem e wo marase bedwafie ya woyi nsam ba ku mienu miensa bi ano ni nyina no eye nsam a ebetimi aboa na ni nuanom na ebusa ne nsam ba ku mienu miensa bi sade oman no niema esi ko ene de akire wo madwen ene omu busa ye man ye nsa na hene se san na niema esi ko we ye duru he baby we mu kan sei nura mu kan sei asam no te san ankasa ma ye nkofa ye nua ba na ya na ye ninko na erade asum de nkan wo onka nsumi nua be ma pom te san oba de ade mo so e ya dum na efi hoko san mi nua ma mi nko wa na wo dia na o ko tie fo nyina kwa ba fam no my Ghana mra shebedwom na mi nua ne ebra dum ye no boy ye pe na second deputy speaker Nyamfo Andrew Amakwasiama otena edwam hye se mra shebedwa dwumadie no enhyase na bra sitena no mo hyase ya mra shebedwa no eye nsiesie ye fa endra dwumadie mu bedi ye ho wie ye pe na speaker hye se parliament no committee of the whole enunti clerk nhye se wubia na ewonya member of parliament no be pie fi chamber nim na fi o manya kwan na wo mumra hyebedwafo no modidi wo ho nkomo efa bia o musikasem ho ne niam bia keka ho enti se ya me no kasa dia parliament wo committee of the whole enunti central for ne pie ya ye wabonti ya yegusu etwen se omoba edie bebiem na omobetoa so na se enne mehwe dwumadie ya mpanifo akunchi agu oda paper so ye hiama se ne ehu dwuma a wo mu pese o mu di no emra hyebedwa ne behwe ni mu se o man foto samfo ondonyamfo Ken Oforiata obeba beyi ensem fo man sikasem ho ene ensem no de edoso pa ye makomako be sedu ne mra hyebedwa fo na kunchagu nkrata so na wo mu pra no hu fomasi be sanse ne o man sikasem na nkasa no entimi enyina ne nanso yie na se ya parliament enyan hyase yi ya committee of the whole na no mo wo mu ntino yentimi susu diase adase minister no beba na ase oma na se chamber ni mkra na kra ye sha mra sebedwa no eswate esanse 30 years of parliamentary democracy ehun afashe no speaker of parliament Albans Mana Kingsford Bagbin one na bedwa fo nyina me ne ukasai wo makopie mu wa monten so yo muguswa eyentotoye sanse dwumadie no wo kyena na ehya ase ye gusu eba amanye se enei mubia makwadale wo mra hyehyem na kabima minka biamamuo no esomfa so ade abra o my Ghana na parliament ehye fasei no speaker se obi amfa ne nimdie emra emeta dwumadie nachi na awia nya ya no pentu ye sanya ya ne se chairman e de mines and energy committee eyo no nyamfo Samuel Atachia wa hyese awia yi no mienu oni nsentofo obedi nkomo enunti eno soso yebuso a etwen se ebe ne so a wobeba na wabekye ni haw a ha no ewo ye mines and energy ne ho enunti wo bisa ya weni mfoni awia metimi yansa na wobekọ nim se na wotwe awie ye na ye maame Gertrude Isaba na ye ti no atumu minim na eho asem pie mu kakra Omampani pa obi dibresa na appointment committee atutu anu wie na parliament agini tumu a
Niaka ne sɛ wɔmampani ɛbɛm ne hyɛ akyerɛ ɔman Ghana na afei wahyɛ ne dwumadi ase. Na wɔsɛsɛ yi a wɔhyɛ yi a wɔyɛ n'adwuma ne deɛ sɛsɛ deɛ parliament deɛ wɔn mu ni ne ho asɛm kan wie biara biem. Kɔsi sɛ bia na bi mmarahyɛ nkyerɛ a na bi a ne nas. Na attendance na yɛ kakra. Ɛsan sɛ 30 years of parliamentary democracy in Intino. Now, so the phone be a co-wa and a kakra so ha. As one says, first deputy speaker cranny here, and it says second deputy speaker and Oshe, Amam Sebedum Dumadieno Ashasi. Omudwana Quacopium Ewa, ya dear two quoda, womu be through her, now my batamale, the memory that's one not so. Yawa, now the memory that. Yɛdaase nuaba na ya kyerɛtwie ne yɛte ne nka ɛde Ghana mmarahyɛ badwamu no. Openyi a wada National Council of Fulani Chiefs ano ɛyɛ openyi Idris Mohammed Bengo no abo IGP abaso papaapa wɔse Dr. Ekufu Dampare abɔ ne homodin yie paa sɛ de ɛbɛyɛ asomdwie ɛbɛfa ne ntampa ɛfra wɔkyerɛm a aposifo abɔ modern akye nkrɔfo nan bi a no mo video bi a na ɛtre ɛwɔ social media so ɛne mema kantin kapa wɔmachi ere bi ɔmo yɛ no ayakayaka de ɔma mere ya tena sio ɛna wɔmo doso no wɔmu jojo no sɛ de dia yensa ka ɛyɛ awizor amount akobila asowogo atibila aladago ene akobila ben na nsema National Council of Fulani Chiefs yewura Idris Mohammed Bengo edo to IGP enimu no tie bia yi. So we commend the IGP and his team for the swift action they have taken so far, but as your reporter said, it is not only this lady in particular that has been a victim. You see, the report was coming in this issue. So we are now also gathering our facts through our men on the ground to know actually what happened. But so far, what the police did, we are very, very much appreciate. We appreciate because this lady in particular, she's now in safe hands with the police in Bolgatanga. My information is that they have given her a place with her family, and the police is taking care of her and even organizing to get a medical psychologist to come and see her, and they are giving her the best of attention. So we are very, very grateful. We are happy with this particular development. But then we urge them to do their best so that we don't see repetition of this kind of barbaric, behavior by certain people. But my men who are in that area, some of them know them. Ghana is a peaceful country. We live by rule of law. If I have been offended and I've taken my matter to the law security agencies, all I need is justice. So if we see justice done to us, then fine. We don't have any. We are law abiding. We always try to talk to our people to keep heads down, cool down. So that's all we are interested. We didn't go to, attack anybody. So equally also mobilize our people from anywhere to go and also retaliate. But we didn't do that. We are not ready to do that. We don't want to do that. Since there are law enforcement agencies in the country, whatever happens to us, there are those who will approach for them to give us justice. Penyo kasa ye aya president of the National Council of Fulani Chiefs ano wo penyi Idrisu Mohammed Bengo. Ya tonka tauna yaba yebedi enkomo kakra ma yenkwa ahoma no so mra nsa na yenni enkomo kakra na yehwesa de niema esi ekro yene Farmer General na obo ade nsuwati na edi enkomo na de asem bia todwa ya wo twe aban no adwen ede agina ensem ba ko mienu miensa bi so na Awurade asomdwe nka wo asomdwe nka wo nso na wapom te sen bibi akwada mama de achen ya bi ku kese mu de na ese yegusu kakra ka he de nyame be de obeye boko
ekɔ koko ku adwuma no so efisɛ nkakra koko adwuma no kɔ fam ne yanhwɛ yi a wɔkyena sɛde ne yɛsidi koko hoahoa yɛ ho no yɛntimi nya ne saa wɔraroma saa na wɔka no yo me da se ɛyɛ nokɔ me kyɛ mo tiefo nyinaa na ada Sompa fo ase na nanom ahemfo hɔ dɔ mo nyinaa sɛ ɔmo bɛhwɛ sɛ de bɛyɛ koko kakra ka ɔmo aka kyene so betimi agyina yie sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ na yɛfo broni bɛka bibi sɛ silent suicide na silent suicide no mu ana yɛwɔ no yɛtwitwa yɛ koko ne bo nkakra abra Ghana ban ankasa no ehunuyɛ ɛwɔ hunu koraa na ɔmfa anyɛ hwee efiri sɛ report dodo a yɛde akɔ no na nka efi sɛ bi ampanimfoɔ betumi atwe ɔmo adwene ayɛ dɛn ɛde aba so na yɛtumi ahwɛ na yɛtumi atu wɔn anamɔ ama sɛ nneɛma no nyinaa akɔ nanso me no kasa yi ɔmo ntumi nyɛ ho hwee sisi a me no kasa yi wokɔ pusi amoni valley hɔ nom side a kokɔ hɔ nom no nyinaa no ɛnkyɛ sɛ ɔkyena woda sɔrɔ no ɛka sɛ etwitwa no nyinaa egu a ɛnɔkora ebetwa no nyinaa egu ebi sɛ akuafoɔ dodoɔ naa no ɛni interest bi sɛ ɔmo bedua koko because koko na wadɔ no for 40 years 30 years no ho fa so die bi a wonya wɔ so scholarship scheme a wonya bi ananse a ban pension scheme yɛ de bɛyɛ na efi sɛ anka no so ba bɛboa sɛ de bɛyɛ a akuafoɔ bɛnya bi no kora na apapɔ yɛ nwonwan enti odua rɔba obɛnya sika rɔba no kora no so odua kora na sɛ onya ntwa kora na rɔba fo no ɛwɔ sika bi ɔmo yɛ de ɔmo de ma ɔmo enti ɛno ɛna ma akuafoɔ dodoɔ na ehunu sɛ ɔde bɛdua koko paa de akodua rɔba anaasɛ odua bibi foforɔ no no mfasodeɛ no ɛdɔɔso ɛkyɛn sɛ deɛ ɔbɛyɛ adwuma ma aban a onya so mfasoɔ biara nanso yɛ deɛ yɛka no ne sɛ Ghana koko ɛyɛ Ghana nti etu ho anamɔ ɛne akuafoɔ kɔhyia ɛdidi nkɔmmɔ hwɛ kwan a ɛbɛfa so sɛ de bɛyɛ ɔmo ntumi ntwa koko yi ngu nanso still no yɛde egu so deɛ na akuafoɔ no asɛm no na sisi ana akɔ yɛ dene kakra ebinom twa na etwa guo ɛna kakra na aka no so na yɛde yɛgu so a yɛbɔ ho ban wokɔ ɛfrɛ ne sɛ Western North a ɛno nso the same thing koko a edu ne mpanin fie so a ɛsɛ ɔmo te koraa no dodoɔ na sɛ ɔmo betwa ne nyinaa egu upiem ɛwɔ dwabo so mantam ne de keka aka ho a nsaase a ɔmo de dua koko deɛ ɛmo no ka sɛ galamsey agye afa kakra na aka no nso no asɛe anwe ne sɛ wodua hwe wɔ so ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ yie wei any serious issue wɔ hɔ oba Eastern region ha ya ɛyɛ ɛfrɛ ne sɛ sikasu mantam adɛ so ne deɛ keka aka ho na yɛtwa koko a ɔno mu nyinaa egu de dua rɔba sika koko de nyinaa de nyɛ nantwie ne deɛ keka aka ho nti this is what is really happening ɛwɔ Ghana yaka na koko bɔde ɛnya ade ɔmo de akuafoɔ yɛ turumu brodua ɔmo fi yɛn nti sɛ pɛpɛpɛ na ɛbɛba no na wonyi ni sɛ aban no nsusu ɛne ne ban bi ɛyɛ ade a ɛha adwen ɛkyerɛ sɛ sɛ wohwɛ koko ɛnɛ yɛ a yɛkasa koko baage baako kora no a ɛkame akɔyɛ sɛ aburo kora aboɔ ɛdi nkyɛn koko kuani no nso wɔno na wɔde ɛhwɛ n'asetram ne ne ma ne adeɛ a ɛne sɛ galamsey ni bi ba hɔ a sɛ to ha na wɔ sɛ ɔtɔn ma no bi aban no mmua sɛ aban no pagya aboɔ no mu a ɛna bi akuani ne bɛhyɛ ne nkuran a wɔbɛtuma ka sɛ ɛne koko no ma menyɛ ne yie ne adeɛ ɛboɔ yi nkɔ papa biara na sɛ galamsey ni bɛgye na bi a 1 acre bi na ɔbɛma ne sika sɛ ɔbɛgya mu anaa wo ne kuani ne nya adwen saa pɛpɛɛpɛ na ɛno nti na yɛn asɛm a yɛde to akuafoɔ no anim sɛ sesei a no ɛyɛ tama na Dr. Frida Foto ɛwɔ soɔ no yɛde kɔtoo n'anim ɛma ne gye penie koraa ɛma yɛka kyerɛ ne sɛ anka ɛbɛyɛ a anka koko akuafoɔ no ɛhia ɛdan nti yɛsusu sɛ anka ɛbɛyɛ housing project for the cocoa farmers nti every farmer biara no cocoa farmer biara no will get a house ɛyɛ akɔyɛ sɛ sɛdeɛ ɛwɔ ɛfɛ ne sɛ snake flat yɛ a nkɔfoɔ adwumayɛfoɔ de titi saa pɛpɛpɛ na ɛwɔ cocoa flat a ɛno no nso no okuani no wotim osika ɛti ne kakra no ɛno a na yɛ dɛn yɛde bɛyɛ dɛn yɛde ama wɔ dan no nti wobɛtena mu afebɔɔ kɔsi tam a wobɛwu koraa na sila na dan no yɛwɔ deɛ ɔma nso bɛba aba bɛsɔ bɛbi sɛ adwuma no a ɔyɛ no woyɛ de yɛ dɛn ɛde som ɔman no but akwankɔwie fofi anto ata ɛna Dr. Fia Koto fie hɔ a ɛne ɔpra akonya kɛsɛ ne sɛ yɛnto no so aba nanso megye di sɛ nana nti wogye di sɛ kuadwuma no ankasa na sɛ wode w'ani ɛkɔ akyire kakra na wohwɛ a aban biara aba kɔ no yɛ a na wɔde n'ano ɛfa akuafoɔ no ho no so nana mene omienu a yɛyɛ akuafoɔ yi deɛ meka wɔ sɛ wote asɛ kyerɛ sɛ akuafoɔ asetena mu nyɛ ɛna sɛsɛ no ɔman no baabiara kɔyɛ galamsey nso so no sɛsɛ no ɛwɔ sika kyɛn koko adwuma no
enti se kuani bi trase din na bia mefa ne se bia ono osi so a ne nkwa na nyina no ohu 1 billion kura da wo adwuma wa ye nyina ohu 1 billion da na wo bia be pone ho akere na na se wo jamu ma no de kokoku adwuma ne se kuani no onye bone bia wo humano heda enimwaye abusama yenton kretaw na yemra Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 and Sompa 98.9 yegna ne aka bomu a yeton kretaw na yaba nsempia ka kira ye de besoso Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne saso da say jumem efie ana baby a wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and phone ho ne baby a wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem any speed ne there esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo freya ni edru hoda dada or how bia sane etie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na dijumedie bia wudi bia ope e cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum free Mr Internet was 0202 699 110 and now 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco. Pasimianka. Abusia. For our passports. A Morocco under 23 Olympic qualifier championship. And on Adus Wono. African origin travel and sports tourism. And a 2 million krano. And also know what track record you know. Yako Morocco. African origin travel and sports tourism say. Bra. Na onyan shishedi in Famau. 20th June. Ekwasi 15 July 2023. Yako Siam. Aqua Kosia Kukansia Kasia pa football. Ya Ekwasi Morocco. Rabat no. Frenatua Bibiki Tuabi Sesia. Na yensha visa application. Any holiday processes no ase. Kaisa a sports tourism package. Ya visa application support. Visa fee. Accommodation. Transportation. Any wo flight in na. Wapasa wutu kwanso ekwa mine. Etise Colombia and Nicaragua. Belize. Afe UK. France. Germany. Italy. Spain. Say ya tour announce said DA. Flower 0544 322 111 0544 322 112 and na 0544 347 003. African origin travel and sports tourism. Zadianoma. Yadu betufa. Sompa, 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 Sompa. Ebushaya mu akwa bayada sese wona yatena feyenda ne yenni enko amansie mansini no mu yenya ne ntie sa de hye bi e wo hono mbuofu papa wo kirema wo ma kwan enye panyi bi anso nya na adwen se wo ba besiesie akwan no ede amomonye no nko enema bebre ekoso wo mpatam hono ma enkoyi empo hwe odansuo na bridge da so asai ama obibia enka ho asemanu nti wo mo na motre so obo ase kwan no so a wo mo bre yie papa pantene mo no ya aban enhwe bibi no nyamfamfa omotebia no ho niama fele kwane bebli nenye ngana ya ho odene ebetimi tie de aduro no o se abai ebam ende sa obi kura de kai firi krom no oba no mfa hada wodu ha mo a wondi mfa ka emfa so che wo pedaba wo film ha wo ade de ne kai no afa so etwa nzana wakọ ndi esra abai se ade bi okwa nke ensre yenga ye oman ba ye ka oman ho ye to aba na Ghana de wansra de a yemfiu ye de ensa yem se ye esre wo mo ye ne ne to aba ma wo mo abai ko abai ba obi amfi ye de ya de sra de eto omanim se so man ma nya bibia kra nka nya bridge we kai mo nsa ho moto kra mo nsa ho wo so kete ai nipa ni kai nketo amo ni timfa so
low bed anyaka yɛ so ntimi mfa so ɛkwan kɛseɛ nso otwam firi amokosi boase etwam manso etimfa osi baabi a ti ades da oda bridge yɛ fira anwa nkwanta no etwam yɛ ne ha na akodunkwa no ho wada asai film fie tete sɛ deɛ kasa abai kɔ abai ba obi a emfie da ɛsɛ ɛni community na na yɛ deɛ duro no ya ho ɔdena sa ti abai mo emlem no me ekwan yi die me kasa yɛ na yɛ ntro wa ba yɛ wahunu the bridge yɛ mienu yɛ wasu nyina bie no wa yɛ nde sɛ ensa de ensa yɛ abai na dawro ma ɔmo ayɛ no me twene ni hwɛ no me yɛ kwan ade sɛ de a yɛ de to abai ni mu driver sɛ o ma so atre sɛ yɛ oda village no nsuo ni ila tumbe yi nua ni nyina gu nsuo ni mu amaya ho kyere yɛ nti amaya moa de a aba ne de yɛ ntu biem nti mo moa yɛ pa o de abere waduru akora sɛ ɔfa ne hyɛ akyire ɛsa wutumi fa ne mfa so nti amaya moa yɛ pa adehia mu wɔ watere so nsɛm kakra busua ɛne ekotie no yɛ ne madwen kyerɛ yɛ amode aba no bi ɛna ɛba na enyumako yɛ afa ho ka ɛyɛ mizo 5G ɛna aperitivo mizo 5G ɛna aperitivo saa anonia miɛnsa wei ɛno ana yɛde korɔ wonya bi a na sɛ kɔ widie no mu a wona wo korɔ no ani gye ne ahoɔden nko a baako yɛ frɛ ne sɛ mizo no ɛno bi ɛna kita mi ɛyɛ kɔkɔ ɛyɛ kan nneɛma na bi a ɛyɛ kama sɛ yɛ 5G no ɛno ana kita mi 5G no yɛ kama paa ɛna mizo no nso ɛyɛ kan no bi a yɛ no nso so yellow ɛna red no ahyɛnsodeɛ no da ho saa ɛna baako no yɛ aperitif ɛna deɛ ɛyɛ toa ketewa bi mu na ɛwɔ mesrɛw baabi a wo bia na wonyɛ adwuma de bia meka kyerɛw sɛ wiase sɛ woyɛ wɔbaa na wote hɔ ɛmfa ho sɛ de waho afɛsiteɛ wonyɛ adwuma bɛrima no wɔno nko akɔba de bia obɛgyaa wo asikafo wɔ kurom ham no wɔyere ko de bia te na wonte adeɛ bi wɔ na abufu na ahyi paa sɛ bia woyere bɛfrɛ wo sɛ bi ne fie to bi bra no ebia na nka ɔbaa no yɛ adwuma nka saa deɛ no wobɛtumi atɔ bi a ebi mpo anka wonim saasa ade nti na wote fie na womfrɛ namba yi sesi ane mmerɛ wo bi na wontɔ na wo nso wonya sika 0246 270 221 0246 270 221 yɛnkɔ top high haya yɛnnuanom love fm hwɛ anim hɔ nom a ɛhɔ na cloud internet wɔ adeɛ bi ɛfa internet ho biara no ɛyɛ ne sample ɛde ama wo yɛmfa nyɛ bambɔ mu nsɛm wode yɛ dɛn sukuu mu hɔ na wode kɔ wode kɔ asɔre hɔ wode kɔ office anaa wode kɔ fie baabi a wopɛ sɛ wode internet kɔ ne adeɛ bi a wopɛ sɛ yɛde yɛma wo biara no frɛ yɛn 0244 601 933 0244 601 933 tano so patrapa new site ho ɛhɔ na Dr. Abe wɔ bɛrima wa hoɔden wɔ fam ɔsa na ɛhaw hania na etware na ɛwɔ hɔ koko na hene fa na ɛwɔ menu aba syphilis bi ne menstrual disorders na ɛhaw ana gonorrhea ɛhadwen hepatitis abusuakuo nyinaa diabetes ne akoma no tokuro bi na abɛda ho ne ade a prostate ne nyinaa wɔtu ase na sickle cell deɛ ɛno deɛ yɛbɔ ne sɛ dwe koraa ɛwɔ Abe Herbal Clinic tano so patrapa de bia doctor wɔ hɔ ya wɔyɛ adwuma wobɛkɔ no ɔno a na ɛwɔ hɔ wobɛkɔ no watena ase honhom fa ne honam fam wɔyɛ adwuma no simple kama no yɛfɛ kora kɛkɛ 0243 34 53 92 0243 34 53 92 Dr. Abe ɛbɛgye wo so Yabolivia Enterprise ɛwɔ Sofolai alignment hɔ nom a wɔne multi home ɛna ɛdi ahwɛ ne mu abusua wɔde 23 vitamins and minerals 19 amino acid ɛne ne yɛkeka ho ɛna aba dwa soɔ na wonya bi na ɛkɔ wo nipadua no mu a adeɛ bi wɔ ha na ahinta wɔ wo nipadua no mu wokura mpo wonim sɛ ɛno ɛna ɛwɔ wo nipadua no mu ne nyinaa nso so no sɛ wonya bi na ɛkɔ wo nipadua no mu a ɛyi ɛde afiri hɔ Future Life nso no wɔde Future Life Zero Future Life Oat Future Life Protein ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa na aba Yabolivia Enterprise Sofola alignment hɔ a yɛne multi home ɛna de nhwɛ ne mu 0246 010 150 0246 010 150 Tabita Clinic sɛ nipa na wu awie momfa ne mmra ɛdeɛ ne wo haw ne wo amane ne wo kɔdanda yɛ akyerɛ sɛ usisi yadeɛ na wusu ho anaasɛ sɛn bɛma wayɛ mmerɛ wɔ mpam menu aba wate nka kɔ akyire yɛbɛdokyira a ɛma ni mu mpo na tenka no koraa no kyɛ sɛ aba mpo infection bi na ɛha wana waharawa ne wo brɛbɔ ne adeɛ no sɛ na si yɛ adwuma no ɛnkɔ yie diabetes abusuakuo nyina prostate ku mɛma paa mesrɛw tabita se nipa na wu awie mo deɛ momfa no mmra yɛbɛ massage wo body no kama yɛbɛtenetene nipadua no saa nso so ɛna abibiduro kan yɛmfa nnua hene hahama nnua enubra ne adeɛ ɛnya adwuma deɛ
yɛbɛ de afidie bɛhwɛ wo nipadua na adeɛ bi atechema wo nipadua no na yɛyi de afiri hɔ mesrɛw sɛ wo Kumase a sofola alignment hɔ a yɛwɔ hɔ takwa ne ne mpɔtam nso yɛwɔ hɔ takrade na afei susunwane nso so yɛwɔ hɔ ebia sɛ wote kam ne bia wokɔ enkramanta mu a Firestone Freight Bridge na first bridge no atomic runabout hɔ no hɔpɛ ana wɔwɔ Tabita Clinic nipa na wawie momfa no mmra 0260 196219 0260 196219 na yɛne wadi nkɔmmɔ Sowers Herbal Clinic sɛ wo nipadua no ayɛ den woanya akwanhyia bi kasɛ na to afa ho ana emu abu wona no wonya wɔ haw wonsa no wonya wɔ haw bi wom na nipa no wɔde aduro kyere ye no wankyere ne yie ntɛma wo kasɛ na hoɔdene no ɛwɔ fam ɛwewe wo saa ɛyɛ Sowers Herbal Clinic wɔse yɛn ka nkyerɛ wo sɛ fibroid nom ne yareɛ nketenkete bi nom sɛ awoɔ nsɛm na mu yareɛ bɛrima wadwuma yɛ nkɔ yie ɛyɛ ni na woda yɛ timikagya nkwamwa no wɔ fam ɛne saa yareɛ nketenkete nom deɛ yɛbɔ ne sɛ dwe hɔ kora deɛ yɛ na yɛn ha yɛn ho kora nka ne kɛse kora fi sɛ wɔbia nim sɛ Sowers Herbal Clinic deɛ the whole Ghana yɛte so yɛ a yɛyɛ adwuma na Ohwim School Junction ha yɛ ɛna Barikɛse nso yɛbɔ hɔ Sowers Herbal Clinic Ohwim School Junction hɔ a ɛna Barikɛse 0243 282 629 0243 282 629 one ada Roma na wiai yɛsi nkonwa yɛde nsɛm no ɛbrɛ wote yɛn ka wiai a Sompa 93.1 FM Kumase Sompa 90.7 ɛwɔ bono apuoyɛ fam Nkoranza ɛne ne mpɔtamu Sompa 98.9 sunwane ɛne ahafo bono hɔnom deɛ baabia nso awu ɛde ama wɔ mu a yɛnuanom information centers bebree nso so mu a wɔde nsanom adehyɛ edi akɔneaba ɔsamufo pani ɛyɛ owura Asante Yeboa Benedict kuku a kosua somua Libya Boga kosua jewa kɔde sɔfo mami premani sanso so ɛna mami ya Grace ɛne mfidide fo nyinaa so boa yɛ ne a yɛde nsɛm no ɛbrɛw nana kwabena kɛse ɛna afei akua bo akyewa asɛmpa yɛtia sabre de sompa nkɔmɔ na ɛto aso sɔfo mami premani dɔm no ɛyɛ bola ɛda asɛm wɔ ha Odofo mema wakwa ba eba abe heba